Oh, praise the Lord. Hallelujah. Odofo ananso bi me ma wakwa de about ase asendwumedie yi so. Yen Yankopon yeda wase bebre sa wode yen kwan twa yen. Wa ma yen hu eda foforo yi. Aseda kese enka wodin kronkron no. Sa bre yi na ye bompa ye serade na watwi nso wode yen befemo. Ebra wona mo asem so esiesie yen ama wo ho. Yeda wase e wo Jesus Christ din mu. Ene ya bompa ye hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Odofo ye befa ya kinkan sama fi Isaiah wo maneti aduanan nkron chichem ba kokosi ennan. Isaiah aduanan nkron ba kokosi 9. Mama yentie Ewurade asem. Ose muntie me. Mu a mo wachichiri nsase so. Muntie ni ameka no. Ma mo wo echire. Efise Ewurade afrɛ mo. Ewurade frɛ me ansana ye wo me. Na fi me maame yam na Onyankopɔn odi me din efrɛ me. Ono na ɔmaa me nsɛm ɛyɛ sɛ sikan na ono na ɔde me esie ɔno ankasa ne nwunu emu. Ono na wama kwan mama yete sɛ pia anasema yete sɛ ejan a ano onam na afei waka kyerɛ me sɛ meyɛ nakoa ana meyɛ nabaawa na mede obema mede enuonyam abrɛ no. Afei waka kyerɛ me sɛ enwuma a meyɛ no emfaso bia enhyɛda enni ho sa ampa se yɛhwɛ nipa afem ne yɛyɛ a ne nipa ayere no ho sɛ ɔyɛ npo ɛtɔda bia na nyame anim ensa hwee na no na Onyankopɔn nam ne difo so ɛkasa nsɛm yi ɛde kyerɛ ne man Israel sɛ nneɛma bi wa mo yɛ kora na emfaso bia enni so na afei mede mahoɔden ɛde atan mo akyi sɛ de ameka kyerɛ mo sɛ menim mo ansa na mo kyɛ sɛ menim wo mo maame no mo yɛfunu mo na afei mamma me nsɛm nyinaa ka metim nanso yebegya ni nyinaa ahyɛ Ewurade nsa sɛ ɔno ɔyɛ nokwafo a ɔno ma yɛ ahoɔdem yɛtimi gye etintim ma no yɛtimi aka sɛ Ewurade wo mu na mede me wura ahyɛ fi sɛ wo ene me mfa so ɔdɔfo saa nsɛm yɛ nsɛm bi a na Israel amane efi Onyankopɔn akwan so nanso no Onyankopɔn ni da so ɛwɔ ne man so ene nti kwan bi ɔfa so ɛbɛma ɔman no ani aba ne ho so no ma bɛsom no na mo hu sɛ Abraham ɔno yɛsetie ma no nti otimi frɛ ne sɛ ɔyɛ nadamfo na mebisa sɛ me ne wo nso so Onyankopɔn betimi afrɛ yɛn sɛ yɛyɛ ne namfofo ana so Onyankopɔn betimi afrɛ yɛn sa ɔdɔfo ne yɛka nyinaa ne sɛ Onyankopɔn boa yɛ ne yɛntimi endi ne korama no Israel man peti yɛ no de ɔmo bae na mmom kohunu amane yɛn so ne yɛsɛ ne sɛ Abraham etimi gya n'akyi ɛma na yɛtimi ka sɛ Abraham nhyira yɛn so yɛkyɛfa wɔ mu dia ɛna yɛn so deɛ ne yɛdi gya nkyirima yɛn so yɛabrabɔ entimi fa nuonyam hyɛ ɛma Ewurade na ekyirima nso emenya ho mfaso Ewurade se onim wansa na yɛwuwo wo maame yɛm no na onim wo na ɔde wo din ɛna ɔde frɛ wo ɔde me so me din ɛna ɔde frɛ me ɔdɔfo onyame nim yɛn ɛno nti ne ɔka nyina ne sɛ bebi yakɔkodu bia yɛn samra ne nkyɛn ɔno de ɔbɛyɛ yɛn adom na enuonyam a ɔde hyɛ yɛn a yɛgye mu ma ɔsɛfo no afa no yasan akɔfa sɛ enuonyam no ama yɛasefo nso so aba beto sɛ enuonyam yi na ɔmo nso ɔmo edi mu de anaasɛ ɔmo nya ho mfaso ɔdɔfo na Onyankopɔn ɔma Yesu Kristo bae sɛ de ɛbɛyɛ ɔbɛyi wiase efi nkoasom ene bɔne mu enne wasiesie yɛ ne agya ne ntam ama yɛn nso yɛtimi de akokuduro ne nam yɛkɔ adom ahemwa n'anim a na ɛsɛ sɛ yɛda yɛn Nyankopɔn ase na yɛka kyɛn sɛ Ewurade sɛ yɛafom wo a yɛsɛ sɛ fa kyɛ yɛn na fa yɛn san bedua enuonyam a wode hyɛ yɛn ne mu ama sɛ de wiase nyina ɛnhwɛ kwan sɛ Nyankopɔn ma
ɛbɛda ɔmo ho adi sɛ ɔmo bɛda nyame tumi adi no saa na yɛsrɛ sɛ fa yɛnyɛ yɛn nso yɛnda wo tumi adi. Yɛda wase bebree sɛ wotie yɛn wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ nea mɛka nyinaa ne sɛ wo ne ɔfoforɔ nso nkyɛ asɛm yi na bra yɛtie asɛm yi ne yɛde bɔ yɛn bra nso ɛhyɛ Ewurade din kronkron anuonyam. Onyankopɔn dom boa yɛn nyinaa. Yɛnyɛ asɛmpakafo mma Ewurade na yɛtumi atwe akra ama Ewurade. Onyame nhyira wɔ Yesu Kristo din mu. Amen and amen.